Mmara wɔ ha. Aburokyi mmara mu mmara wɔ hɔ. Saa na Christianity there is a laws. Gyeme so amen. Adwamamɔ o. Hmm. Adwamamɔ. Te asɛm no ye. Asɔredan yɛ adeɛ a ano ɔdene. Baabi biara a yɛsi asɔredan bi a wohunu a wɔsi yes asɔredan ni. Ana mekɔ Pastor Ramford hɔ na meyɛ style a wasi no asɔredan na mesi yes. Nti metra ase busaa me ho sɛ dɛn ɛna ɛbɛtumi abubu saa asɔredan yi. Yesu ka asɛm bi ɔsɛ mɛtumi de dako adwiri Jerusalem asɔredan no na mede nansa si bio. Ɔka wie na ɔbɛkyerɛ mu sɛ wɔn a ɛtwerɛeɛ no ɛkyerɛ mu sɛ ne ɔka ne wuo sɛ ɔte aseɛ ɛne ne sɔreɛ na asɔredan biara no a yɛsi no yɛsi no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sound vibration ntumi nwini no ngu ɛbaasɛ wate aseɛ ah. yɛsi no sɛ nnipa dɔɔso sɛ dɛn asɔredan no bɛtumi occupy nnipa no dede ɛne nnipa no ahurahuri ne speakers ahurahuri mm. na kyerɛ sɛ bibia ne hɔ a ɛbɛtumi ahyɛki daa no wate aseɛ but yɛwɔ adeɛ bi nso wɔ hɔ a ɛtumi bubu daa no baako ne excavator ìbàtí wàá di aseɛ piloda bɛtumi adwira to agu excavator bɛtumi abu timbaka to firi na kɔhwe mu a ebɛtumi abubu no agu ìbàtí wàá di aseɛ and at the same time mason ni osi dan no so bɛtumi atena hɔ nkakrakra dwiri ne nyinaa to agu. Nti yɛba bɛdi nkɔmmɔ kakra bi na menim sɛ Yesu Kristo bɛyɛ w'adom wobɛnya asɛm no mu nteaseɛ. Gyeme so amen. Mepɛ sɛ obiara fa ne Bible na yɛdi nkɔmmɔ. Nipadua yi a ɛsi hɔ yi, yɛwɔ adeɛ a wode ka no a ɛdwiri dan no gu. Gyeme sɛ amen. Amen. First Corinthians 3 16 aka asɛm bi 3 16. Monim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan. Obisa ɔka asɛm bi straight. Sɛ nti dadaada monim sɛ moyɛ Nyame asɔredan. Na Nyankopɔn honhom te mo mu. Nyame honhom no ɛbɛtena wo mu. Sɛ obi sɛe Nyankopɔn asɔredan a, sɛe na Nyankopɔn bɛsɛe no. Woahu sɛdeɛ wɔasi aka no? Na ɛsɛ asɔredan no obi bɛtumi ayɛ deɛ bɛn? Asɛe no. Asɛe no. Asɔredan no obi bɛtumi asɛe no. Gyeme so amen. Amen. Wɔsi sɛ obi sɛe Nyankopɔn asɔredan no Sɛe no Nyankopɔn bɛsɛe Onyame nso bɛsɛe saa nipa korɔ. Nyankopɔn asɔredan ho te na ɛne. Nyame asɔredan no ho te na ɛne wo. Amen. Amen. Fine. Adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ tie ni. Deɛ ɛde sɛ Nyankopɔn asɔredan. Amen. Amen. Adwamammɔ. Gyeme sɛ amen. Amen. Paul ka asɛm bi sɛ monwane adwamammɔ. Mm. Dwane adwamammɔ. Run. Dɛn nti na maa Paul kaa saa? Paul redi hunu sɛ adwamammɔ yɛ one of the killer anaasɛ destroyer. A bɛtumi yɛ destroy the house of God Nyankopɔn fie no adwamammɔ tumi destroy no. Gyeme so amen. Yɛni kankan Colossians chapter 3 verse 5. Yɛni kankan firi hɔ. Colossians chapter 3. Verse number 5. Verse number 5. 5. Ɔse, Kristo mu baakoyɛ ho aba, enti munkum m'akwaa a ɛwɔ asase soɔ. Obiara ntie ha yi. Wɔse kum akwaa no a ɛwɔ asase wei soɔ no. Adwamammɔ. Adwamammɔ. Fideyɔ. Efideyɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Akɔnnɔ bɔne. Akɔnnɔ bɔne. Ne anibere a ɛyɛ abosonsom. Ɛne anibere a ɛyɛ abosonsom. Yeinom na ɛde Nyankopɔn abufuo ba. Monhwɛ no nso, ɛyɛ nneɛma num. Saa bobɔ so bio. Enti monkum akwaa a ɛwɔ asase soɔ no. Akwaa a ɛwɔ asase wei so, nneɛma a ɛbɛma Nyame bo afu a ɔnwura. asɔredan no mu bio. Saa nneɛma wei ba asɔre fie hɔ a, ebubu no, ɛsɛe no. Mm. Nti ɔse, Munkum akɔ a ɛwɔ asase soɔ no. Adwamammɔ. Number one ɛyɛ adwamammɔ. Efideyɔ. Efiadeyɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Ɛnyɛ sɛ obi ho fie o. Ɔka fideyɔ a, te asɛm no ye. Yes. Ebi ne sɛ wotwetwe bɛɛma. Fideyɔ. Ebi ne sɛ ɔbaa wɔrekɔtɔ bɔɔde anaa akwadu wurawura wo ho. Fideyɔ. Wode aseɛ? Mm. Onyɔnko baa de n'ano ɛfa wo. Efideyɔ. Barima fa aboa. Efideyɔ. Gyeme so amen. Amen. Ɔbaa gya ne ho ma aboa. ɛne no hyia. Efideyɔ. Efiadeyɔ. Gyeme sɛ amen. Amen. Wɔse monkum mako a. Ɛwɔ asase soɔ. Ɛwɔ asase wei soɔ no. Adwamammɔ. Adwamammɔ. Efideyɔ. Efiadeyɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Yɛka adwamammɔ a, te aha yie. Ɔbaa ne barima, yɛnyɛ obiara ho adeɛ. Barima nyɛ ɔbaa ho adeɛ, ɔne no kɔda. Gyeme sɛ amen. Amen. Mepakyɛ wate aseɛ? Yes. Wɔse kum saa kwaa no. Mm. Adwamammɔ, efidiyɔ. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Akɔnnɔ deɛ bɛn? Nhyɛsoɔ. Nhyɛsoɔ. Obi nti asɛm no ye. Akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Mhm. Kenkan. Akɔnnɔ bɔne. Akɔ yɛnhwɛ ɔde o. Yɛwɔ akɔnnɔ nhyɛsoɔ. Ɛne yɛwɔ akɔnnɔ deɛ bɛn? Bɔne. Bɔne. Yɛnhyɛ saa deɛ wɔ nso. Gyeme so amen. Akɔm ne akɔm no dedere no ama kyerɛ sɛ wɔgye ne ho a ɛnyɛ. Ɛno wɔ hɔ. Ɛna ɛwɔ akɔnɔ bɔne. Mhm. Wɔnyɛ akɔnɔ ama akwara a wɔwɔ 2 years. Ne kɔn dɔ no. Mm. Ne kɔn dɔ akokɔ a wɔda buo soɔ. Mm. Kɔnɔ bɔne. Montie ne yie o. Akoa yi a wɔn kyerɛ ne tum yi, ne kraman awo 4 days. Ne ba so owura bathroom asɛ kitchen a ɔfa kraman no. Ne papa akwadaa no akɔpie ne papa so yɛ a wɔfa ne kraman. Kɔnɔ bɔne. Gyeme sɛ amen. Amen. Nti yɛ mo sɛ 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 akwadaa ketewa wei papa no nya no ɔbɛyɛ ndɛn? Ɔbɛfa no. Wɔnyɛ akɔnɔ to the point sɛ kraman awo 4 days. Aye. Ne kraman ne da. Bàbá sɛ ɔmo nti asɛm no yɛ o. Akɔnɔ nhyɛ so akɔnɔ bɔne. Saa su wei. Ne anibere a ɛyɛ abosonsom. Ɛne anibere a ɛyɛ abosonsom. Yeinom na ɛde Onyankopɔn abufuo ba. Wɔn sɛ deɛ ade no si teɛ. Nti sɛ Awurade to n'ani na ɔhwɛ fie hɔ na ɔhunu sɛ saa nneɛma wei wɔ hɔ a, ah, ɛdwiri. Yes. Bɛbɛtɔ ade aseɛ. Nyame bu fu daa no. Ɛnyɛ n'akɔnnɔ sɛ ɔbɛwura daa no mu abɛtena mu. Mepɛ sɛ atiefoɔ atie me no ntie me yie. Gyeme so amen. Wote aseɛ? Bible sɛ dwane adwamammɔ na bɔne bi a nipadua yɛ no nkɔ bɔne nkɔ nipadua mu na deɛ ɔbɔ dwaman no sɛe ne nipadua. Saa na Bible no twa o. Wɔse bɔne bi a nipa yɛ no nkɔ nipadua no mu na deɛ ɔbɔ adwaman no ɔsɛe ne nipadua nti na ɔsɛ adeɛ bɛn dwane gyeme so amen but adeɛ a masadi a mahu ne sɛ ɛno nso ne adeɛ a nipa no gye ho tie ne yie asɔfoɔ atum nsɔrema wɔn dɛm elders ebutum bɛbàtɛ wɔde aseɛ deaconesses ɛde afura nkramofoɔ tum adwamamɔ no o kramoni ba butu ayɛ Allahu akbar nso ɔtwe mpana. Mepɛ sɛ meka nokorɛ sɛ sɛ churches asɛe yɛdwiri Nyankopɔn tena berɛ no yɛdwiri yɛma daa no ada mpan ɔtena mu ɛnyɛ ye nneɛma a yɛbobɔ soɔ yi ɛna ɛhyɛ fie hɔ. Gyeme so amen. Mo werɛ fi Galatians asɛm a ɔkaeɛ Galatians chapter 5 verse 24 no wɔsi wɔn a wɔyɛ Yesu Kristo dea no abɔ honam ne nsɛsodeɛ ne n'akɔnnɔ asɛnnua mu. Ti asɛm no ye because Awurade hunu sɛ sɛ saa akɔnnɔ no ɛne akɔnnɔ akɔnnɔ nsɛsoɔ ne akɔnnɔ bɔne no ɛbɛwura nipadua no ma destroy no. Nti ɔse ɔno bɔ no asɛnnuam ansa na ɔno agye atom sɛ woyɛ ne dea. Mewɔ sɛ wade aseɛ. Wɔse bɔ no asɛnnuam ansa na wagye wo atom sɛ woyɛ ne dea. Because Satan ntumi ma daadaa wo daa last. Ti asɛm no ye. Ɛno na ɔde wi ne if akɔnɔ. Ɔsɛ ohun sɛ dua no bɛte ani na ɛfɛ na dɔ kɔn. Ɛyɛ n'ani wafɛ na dɔ ne kɔn. Bàtà anaa mɛboa. Ɛsɛ sɛ ohun sɛ bɛte ani. Nti akɔnɔ deɛ oyi ne ho firi Satan ho enye ye. Ɔne na kɔba. Nti na Peter nso bɛkasa nso John. Ɔsɛ wiase ne n'akɔnɔ na atwam. Wɔnka sɛ akɔnɔ nko atwam, ɔsɛ wiase. Gyama sɛ amen. Satan ato owu atwene, wato asɛm ado atwene, ɛna wafa akɔnɔ na wɔn team up. Baabi a ɔbɛkɔ biara no, sɛ ɔbɛyɛ successful agye sɛ akɔnɔ ka ne ho. Mepɛ sɛ anɔpa yi wotie asɛm na wote ne yie. Gyeme so amen. Hwɛ yie o, na deɛ woyɛ no wodi wo kra aborɔ. Mepɛ sɛ anɔpa yi yɛsiesie ne saa. Dwo yɛyɛ First Corinthians 6:12 down to 20. First Corinthians chapter 6:12 down to 20. Ɔse Kristofo ahofadie mma bɔneyɛ kwan. Mma bɔneyɛ kwan. Mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan, nanso nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ. Obiara ntie o. Ɔse mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan. Nanso nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ. Nanso nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ. Mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan, nanso memma biribiara nhyɛ me so. Memma biribiara nhyɛ me so. Aduane yɛ yafunu dea. Wɔn sɛ deɛ wɔasi agurupu no. Ogurupu gurupu no akyerɛ wo. Aduane ɛyɛ yafunu dea. Wɔsi aduane deɛ yɛahyɛ ato hɔ sɛ wodidi a ɛnkɔtaa wo tirim. Kɔ yafunu mu. Gyeme so amen. Amen. Ɛbɛfa w'anum ɛna akɔ yam but ɛnkɔtaa wo tirim. Mm. Wodidi a ɛmɛtaa wo to. Wode aseɛ. Ɛnyɛ ɔna nkɔkɔm na ɛbɛguo. Mm. Ɔsɛ aduane bi a wobɛdua no ɛyɛ yafunu no dea. Yafunu nso yɛ aduane dea. Na yafunu nso wɔ hɔ ma aduane. Na Onyankopɔn bɛma ne mmienu ayɛ. Ne mmienu ayɛ kwa. Na nipadua ɛnyɛ adwamammɔ dea. Obiara nti aha yi. Wɔsi onipadua no wɔnfa nkyɛ adwamammɔ. Na ɛyɛ Awurade dea. Na wɔde yafunu akyɛ aduane. Ɛna wɔde aduane nso akyɛ yafunu. But wɔnfa onipadua no nso nkyɛ adwamammɔ. Gyeme sɛ amen. Wate aseɛ? Owia wɔ se nipadua no deɛ ɛhɔ adeɛ. Ɛyɛ Awurade dea. Ɛyɛ Awurade dea. Na Awurade yɛ Ɛna Awurade nso yɛ nipadua no dea. Nti ɛyɛ exchange. Yɛfunu yɛ aduane dea. Aduane yɛ yɛfunu dea. Nipadua yɛ Awurade dea. Awurade nso yɛ nipadua dea. Na Onyankopɔn anya ne Awurade no. Ɛna yɛyɛ atɛn no no. Ayɛ no nipadua yɛ adwaman dea. Deɛ ama adwaman, adwaman nso yɛ nipadua dea. So ɔde aseɛ nti yɛto nyame afiri nipadua no mu yɛde adwamamɔ abatam. That is why ɛpaapae. Oh. That is why ɛdwiri gu. Mepɛ sɛ anɔpa yi nsɛm bi wɔ hɔ a ɔho maka pɛn but mepɛ sɛ mesa ase kyerɛ no biam na wote nneɛma ase. Deɛ ba mu wakɔ bonsam gyam ɛne sɛ bere bia wohyɛ nyame abufuo. Oh. You are prostitute now. Wokɔ bɔ adwaman ɛwɔ yɛfrɛ no sɛn plaza. Dikyɛm si ha yaa. Woburu nyama awie a kɔhyia da wasa akɔ asɔre. Ti asɛm no ye. Wokɔ city hotel. Mmarima bi fa wo wiram na bi fa wo kaa mu. Na deɛ ɔbɛ ɔne wo kɔ da full night watua wo ka. Kyɛ sɛ wode adwamammɔ no wode afira. Wode aseɛ. Ɛnyɛ adeɛ a deɛ woyɛ no sɔ nyame ani o. Ɔbaatan a wagyimi ɛna bɛsosɔ ne ba dwamanfoɔ so. Ɔbaatan a wagyimi. Agya a wabɔ dam ɛna bɛpia. Embrace ne ba sɛ ɔyɛ prostitute. Bɛbɛ sɛ ɔde aseɛ. Nti saa deɛ ɔbaatan no ɔyɛ hiani koraa no a ɔmpɛ sɛ ne ba bɛyɛ prostitute. Mepɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ wo. Akɔyɛ ne sɛ abɔfra nom wi. Ɔbaatan bie no ɔbɛsosɔ ne ba so so ɔnom wi. Sɛ maame no nkɔ asɔre koraa no ɔhu sɛ ne ba no nom wi a ɔmpɛ. Ɛne nsa nyinaa. Agye sɛ bi a maame no ankasa yɛ kɔwenhyɛni. Sɛ ɔde aseɛ gye sɛ bi a maame no anaa papa no ɔyɛ kɔwenhyɛni. Ɛne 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 wɔn nyinaa anwea futu na wɔn de afutu na wɔn nam mu. Nti saa asɛm yi na hyɛ no nso mese sɛ mekyɛke Bible no a wabalanse no wabalanse no wɔse yafunu deɛ aduane kura gu kɔ yam nim sɛ wɔkɔhyɛ yafunu ɛna yafunu nso nim sɛ aduane a Nyame bɔ yɛ nyinaa ne dea. Owia no ɔsɛe nipadua deɛ ɔmfa ma adwaman. Wɔmfa adwaman nso ma nipadua. Owia no ɔbɛkyerɛ m sɛ nipadua no nso yɛ ɔno ne dea. Mm, Onyankopɔn anyane Awurade no ɔnam ne tumi so bɛnyane yɛn bi. Monim sɛ mo nipadua yɛ Kristo akwaa. Wɔn sɛ deɛ wɔsi aka no. Wɔsi nti monim da sɛ mo nipadua no ɛyɛ Kristo akwaa. Memfa Kristo akwaa menkɔyɛ Menkɔ ne odwamanfoɔ akwaa. Mpangu. Mpangu. Anaasɛ monim sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ odwamanfoɔ ho ne ne yɛ nipadua baako. Wotia ha o. Deɛ ɔde ne ho bɔ dwamanfoɔ ho no. Ɔne yɛ nipadua baako. Ɔne ne yɛ nipadua baako wɔ adwamammɔ mu. Ɛfiri sɛ ɔka sɛ wɔn mmienu bɛyɛ honam baako. Wɔbɛyɛ honam korɔ. Nti sɛ yɛn mmienu yɛware na sɛ metua wo tiri adeɛ a, ɔbaa no metua wo tiri adeɛ a, yɛn nan so nyɛ baanu, yɛbɛyɛ baako. Yɛ baako yɛ ayɛ yɛapam mogya a me ne wo mmienu kɔ hyia mu. Nti sɛ me ne wo hyia mu wɔ mpɛrɛtwe mu a, me ne wo mmienu nso abɛyɛ apam ɛwɔ bɔne mu. Ìbáṣọ wà di aseɛ. Nti ɔsi deɛ ɔde ne ho bata dwamanfoɔ no ɔno anya nipa pam baako. Nti mmamuwa no a mo sɔre atutu lie ɛna mo guo no meka kyerɛ wo sɛ meka kyerɛ wo sɛ wowɔ big problem. Gyeme sɛ amen. Deɛ ɔyɛ ntoa so. Ɔsi na deɛ ɔde ne ho bɔ Awurade ho ne ne yɛ honhom baako. Ne Awurade yɛ honhom baako. Munnwane adwamammɔ. Listen. Ɔnso abɛka no sɛm. Munnwane. Wɔsi dwane. Wankasa wɔkam no. Dwane. Gyeme so amen. Amen. Wɔsi dwane. Wankasa wɔkam no. Munnwane adwamammɔ. Asekyerɛ ne sɛ tie nipadua no yɛ awurade dea. Mm. Awurade yɛ nipadua no dea. Ɛna dwamammɔ pere abɛ take over. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ awurade ntumi mɛ capture nipadua no. Nti ɔsi sɛ ɔmo na dwamammɔ sɛ ɛba a ɛnyina hɔ because ɔno na bɛtumi ahaw gyeme so amen ɔsi dwane adwamammɔ dwane. Na bɔne biara nipa yɛ no ɛnni nipadua ɛnni nipadua no na deɛ ɔbɔ adwaman deɛ ɔbɔ adwaman no ɔyɛ ɔno nipadua bɔne ɔyɛ ne nipadua bɔne hmm, anaasɛ monim sɛ mo nipadua yɛ honhom kronkron a ɛwɔ mo mu ɛwɔ mo mu a monya firi Onyankopɔn asɔredan na monne mo ho waka si so dua gyeme so amen mepɛ sɛ obi a wɔtie me no ntie ne yie hwɛ yie na woanwiri dan a Onyankopɔn de ne nsa sie no angu hwɛ yie wɔnhwɛ yie a wode dan no bɛma deɛ ɛni kwan so ɔkepae na wasɛe no asɔfoɔ no bi bɛka kyerɛ wɔ sɛ wɔn akyerɛ nkakrakra ɛnɔ sɛ wobɛyɛ no nkakrakra wobɛyɛ ho adeɛ wote aseɛ yɛwɔ asɔfoɔ difoɔ a ɛhyɛ nkɔm yɛware nso yɛtwe mpena ɔfrɛ ne ho nyame sɔfo wote aseɛ adifoɔ yɛ wowɔ nkra yi adifoɔ yɛ wɔ nkra yi awaresɛefoɔ difoɔ yi asɛm baa na meka no difoɔ baako ɔmo so aware mmaa nkoro asɛsɛ mepɛ ne din ɔmo sɛ ɔkura mmaa nkoro asɛ du wode aseɛ wobɛkɔ ne ɔmo nyinaa te pulpit so ɔmo yɛ sɔfo maamefoɔ na ɔmo ahyehyɛ white na kɔgya bobɔ ɔbɔ mu wate aseɛ wɔresɛ yɛ sɔfoɔ no o mepɛ sɛ ɛnɛ deɛ ɔtie me bia ntie ne yie yɛnhwɛ adeɛ Galatians 5 19 to uh, yɛnka nsi 19 19 chapter 5 19 deɛ firi nipa su mu ba deɛ firi nipa su mu ba na honam nnwuma no ɛda adi pefee ɛda adi pefee ɛne adwamammɔ adwaman efi adwaman honam Adwaman. Owi a ɔsi fi. Fi ahohwie. Yɛnhwɛ ɔde o. Ɔsi akɔhwi bra. Abosonsom. Meda ase. Mepɛ sɛ mekyerɛ adeɛ ketewa bi. First Corinthians. First Corinthians. Mepɛ sɛ meka sɛ 5:9. First Yɛnhwɛ Corinthians ade. chapter 5 verse 9. Kenkan. Ɔse wɔamu Paul kɔkɔbɔ. Kɔkɔbɔ bi a Paul bɔɔ wɔ amu. Metwerɛ no me krataa no mu sɛ mo ne Yɛntie o. dwamafo nni afra. Mo ne adwamanfoɔ nyɛ deɛn? Nni afra. Wowɔ asɛm a Paul aka. Wɔmpɛ sɛ obi a wagye Kristo adi anya ne honhom ti no mu no, wo ne odwamammɔfoɔ bɛdi afra. Bɛdi afra. Wɔmpɛ saa saa Honhom Kronkron mpɛ. Wɔse mo ne adwamammɔfoɔ nyɛ deɛ bɛn? Nni afra. Ti asɛm no ye. Mo ne wɔn nni afra. So ɔbɛtena asɔre no mu na ɔdwamammɔfoɔ a ɛne ne mmɔ ɔtoa so wɔ hɔ ɔsɛ sɛ obi frɛ ne ho sɛ onua na ɔdwamanfoɔ a toa so wɔ hɔ no kan. Sɛ ɛnyɛ sɛ wiase adwamanfoɔ anaa aniberefoɔ anaa amimfoɔ anaa abosonsomfoɔ ho asɛm koraa na mereka ne anka ɛsɛ mofiri wiase firi na afei metwerɛ no mu sɛ obi a ɔfrɛ no onua yɛ Ɔfrɛ no dwamanfoɔ sɛ ɔyɛ onua. Yɛ dwamanfoɔ. Wɔyɛ dwamanfoɔ. Anaa oniberefoɔ anaa bosonsomfoɔ. Wɔyɛ member of Pentecost Assemblies of God Deeper Life. Mo ne ne mmɔ saa nipa mo. Wɔde aseɛ ɛnna mehwɛ Deeper Life foɔ no abrabɔ a oh. Young girls na ɛba no nyinaa asɛe. Wɔn dressing paa girls no ɛtan. Nkae sɛ Deeper Life 1990 Deeper Life na ɛni. Hmm. Wate aseɛ sɛ sɛ skirt na ntra kotodwe bio. Deeper life ntra kotodwe bio. Wate aseɛ ɔtra sɛ na ɔkɔ wɔn asɔ dɛm hɔ a wɔn nso tra sɛ na yɛde hanky agu wɔn serɛ so. Deeper life nti awɔ sɛ wɔn gya holiness ne ka because wɔn yɛ wɔn adwene so wɔn fa. Nti na mese ɛnyɛ asomadeɛ o mede asomadeɛ ha na asom no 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 obia ne waso attracte ne ma na bɔ adwaman nobody obia ne wiase a ɔse mehwɛ amaso na attracte me na mebɔ adwaman wosire mu nyina gu abɔnten wosire mu wokɔtɔdwa nim ɔsɛ na ɛsi teɛ Assemblies of God foɔ dressing no no yɛ dress with sexy adwamamom wọ́n ti aseɛ ɛnna de asɛm a mi kan asɛm a mi kan I'm not against you but ɛyɛ fact all the deeper life pastors pa wɔn nfra mi o fura mi a ma ba bɛ ka the same thing cause mmerɛ na sɔfo ma ka preach ka o preach ɔde sɛn. Ah, eh, dabi ɛha na wafam deɛ sɛ nanse a ɔpirikyi ka o ɔpirikyi asanteman hɔ wote aseɛ bɛpirikyi Dunkirk pirikyi Kejetia railways no ɛdom ɔpirikyi hɔ no ne deeper life no gyina hɔ a wɔsi yes ɔbɔ ne duku n'ataadeɛ si ne nsa ha ne nan n'ataadeɛ kyerɛ ne nantu ɛkɔ fam wohyia no ɔno ɔmo dam soronko but nnɛ ɛnnɛ Ɛnɛ universityfoɔ bi aba ne polyfoɔ bi aba wurawura mu. Wọ́n yà sẹ́, wọ́n sẹ Kristosom nyɛ ntaadehyɛm. Nhyɛ ne nso. And if you go to Europe and other areas, other countries, wurade, wɔn a ɛde honhom hyɛ aseɛ no, yɛde honam wie. Mepɛ sɛ meka ne saa na mo ani ba mo ho so. I'm not against that church. I am not against them, but I want to tell you the truth. Saa na Methodist ne other churches ne yɛyɛ ɛnɛ wɔn gyae nyae wɔn gyae nyae nɛ agye nsamu ɛbɛyɛ kakra de pɛ mese mo nkɔla no bɛka sɛ pɛ English service mepɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ mo nti sɛ ɛwɔm sɛ sɛ amerikafoɔ gyimi a ɛnkyerɛ sɛ tena ha gyimi bi gyeme so amen asɛm paa na meka adwamamɔ da bia meka wɔ mehye me deɛ church no awurade de masi ano no woyɛ sɔfo no akɔ dɔ saa dressing no afirim yɛne ntam na kɔ wode aseɛ mmara ne awurade nya de ma yɛne a you can you can change it wọ́n sɛ mmaa kurofoɔ ntoma akora maa mi kaa sɛ mi pɛ star wei wokyerɛ wo dan mu ka sɛ ma ne nye ho a te asɛm no ye kɔ kɔkɔ te w'asɔre na fa ɔmu asɛm ɛkɔ hɔ. Saa style wei deɛ yɛn pɛ woyɛ kwasia kɔ na kɔ ti bi deɛ awurade ahyɛ me sɛ menya no ɛnoa ɛnoa wosa mede nnome ato m'akyi mese ɛna pastor ɔbɛdi madeɛ sɛ sɔfoɔ wei ne wɔ he's the ayi hɔ ne yɛpagya ne sɛ ɔnkɔfa ɔkyɛngye ɛne method awurade nnome ɔne ne ma ɛne n'asefoɔ asɛm paa na meka no o mese bɛsi nnɛ wohyia pastor duodu a sɛdeɛ ɔteɛ ana ɔteɛ ɔyɛ ɛka kyerɛ sɛ ɔyɛ sɔfo panin kora wonyini ne life wohyia ne yera wote aseɛ wohyia no a wotumi sɛ yes ɔka holiness but adware no I tell you I'm not against any pastors te asɛm no yi I'm so serious tie me paa na eh, m'ani abere gyeme sɛ amen jo wɔse sɛ honam nnwuma no da adi pefee ɛne ɛda adi pefee adwaman efi efi wonim sɛ obi a ɔyɛ dwamanfoɔ bi ɔkura wo mfi obi a ɔyɛ dwamanfoɔ biara no ɔyɛ evil satan te ne mu I tell you akwan te sɛ obi osi ne bo ne obi yere da obi osi ne bo so ɔbɛgye obi kunu saa afoɔ no nyinaa kura honhommɔne sɛ wokura evil spirit a you can't do that ìbàtí wọ́n di aseɛ anibere nso yɛ abosonsom anibere ɛyɛ abosonsom òun sɛ maa ne timi hwɛ ne yiri nti still wohɛ da frɛfrɛ ne fon so woyɛ bosonsom ni woyɛ bayifoɔ mepɛ sɛ meka bi kyerɛ wopa koraa yɛ pɔn ankyia me memfa ho wopa koraa mfrɛ gyeme sɛ amen akwan te sɛ ɔbaa wɔhunu ne nyɔnko baa na nakɔnɔ aba woyɛ evil complete the spirit of evil ati mu wọ́n ti aseɛ bɛrima wɔhunu bɛrima na nakɔnɔ aba evil spirit ti mu wonyɛ correct yɛka sɛ ɔnyɛ correct a wonyɛ normal wọ́n ti aseɛ wonyɛ bɔdanfoɔ koraa nyɛ saa obi a wɔyɛ madman ohyia bɛrima n'akɔnɔ ma bàtɛ wọ́n ti aseɛ wọ́n yɛ tiɛ bɛka sɛ n'adwene asɛ nti na ɔyɛ saa but obi a wɔyɛ madman ɔntumi nyɛ saa deɛ no. Wahunu bɔdamfoɔ bɛrima a wagyi ga sɛ ɔpɛ mmarima afɔ wɔn to da nti wo dam no a wabɔ no kyɛn ayi wo deɛ deɛ nantwi dam na wabɔ nantwi dam wate praka ne nkɔkɔte dam mepɛ sɛ ɔpa yi obi a wɔtie me ho ntie ne yie jo yɛnsa nyɔmpo nkɔ ɔde sɛ First Corinthians hɔ a First Corinthians chapter 6 verse 9. 6 9 ɔse anaasɛ monim sɛ wɔn a wɔntene Wɔn a ntene no nyɛ Nyankopɔn ahenni ma wɔn naadaa mo Ɔma obi a naadaa wo. Adwamammɔfoɔ. Sɛ obi bɔ dwama a yɛnka no mfra teneneefoɔ. Sɛ obi yɛ dwamanfoɔ a yɛnka no mfra teneneefoɔ. Wọ́n yà sẹ́. Wɔsɛ ɛnna sɛ munim sɛ wɔn a wɔn ntene no renya Onyankopɔn ahenni no. Wɔn naadaa mo. Wɔn ma wɔn naadaa mo. Adwamammɔfoɔ. Na wɔde ato adwamammɔfoɔ. Gyeme sɛ amen. Amen. Tie ni o obi a ɔbɔ dwamaa no Nyankopɔn ahenni ɔnka ho. Tí asɛm ni yɛ nti sɛ ɔte asɔre mu na ɔbɔ dwaman a hunu sɛ wonka nkwagyeɛ ma ho. Yɛtu nsɛn o yɛntu nsɛn o ɔsoro nka wo mfra. Ɔsoro nka wo mfra wonka ho. Bàtà wọ́n ti ma se ɔnka ho bi ɔnka ho. Jẹ́mi sẹ́ amen. Akɔyà ti sɛ ɔyɛ sɔfo ní ɔhunu ɔbaa bi na apɛ no. Na ne ho akɔnɔ adedere wɔ. O de aseɛ na wɔn nkipu naa ne na akɔda. Kyerɛ sɛ mu yi nka sɛ ɛɛ ok me ne no da wia mɛsa mɛkɔ akɔyɛ ne ho adeɛ yoo Satan di wɔn anim ano no you are four dan a wɔde ho kaa no no that day you are four wahwe ase yɛyi ofiri wakonnwa so gyina nkyɛn. Yes. Wode aseɛ? Holy Spirit that day ɔtu firi mu bɛgyina nkyɛn. Wobɛdane flesh. Ti asɛm no ye. Ɛnyɛ sika na abɛtumi ayɛ atua ama Honhom Kronkron asa abɛtena mu. Tie ne yie. Ɛnkɔsi sɛ wɔsoro bɛgye atom. Yɛbɛdi w'asɛm wɔ soro ɛwɔ wɔde sɛ wadwe nsakyerɛ mu wahunu mu. Yɛbɛdi w'asɛm wɔ soro agye atom sɛ no yɛnsa nfa wo nyɛ ma yɛnfa wo nyɛ ba. Wɔde asɛ because wɔnu ho nokura no mu no. Afei na ne yɛbɛyi w'asotwe de abrɛ wo. W'asotwe n'akyi ɛna bi akyi ansa na Honhom Kronkron bɛba asa aba wo nkyɛn a wasa aba. Nti sɛ wɔsotwe no mu wi a wokɔ hɔ. Wode aseɛ ɛna wɔmfa asotwe a bɛtumi agyina ɔtwe waso ankasa wɔnhwɛ a wano koraa bɛsɛ atie Nyame. Ɛsoro promotion ɛna soro punishment. Ìbàtà wà á di ase. Nti ɛda bi a mi ka kyerɛ Kristofoɔ sɛ sɛ wonya wadwen sɛ wobɛdi Yesu akyi a better stop. Yɛ asɔfoɔ no Bible school asɔfoɔ degree asɔfoɔ no ɛna twist the truth. Ɛma nnɛ Kristosom no yɛsom no te sɛ obi nam wiase. Na Ghana ha koraa sɛ mmara wɔ ha. Ghana mmara wɔ ha. Wote aseɛ? Wonim sɛ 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 jo sɛ akwadaa bi to ma ntam na sɛ obi bu no nkwaseaborɔ no ade saa nipa no kɔ kɔɔta akwadaa no nyɛ ɔba o but wode ne kɔ kɔɔta yɛbɛgyina w'asɛm so agyeli nipa no sɛ wabo no at masa wɔn ba kura no bu no na sɛ obi hɛ ada wɔ fie hɔ na abo no nkwaseaborɔ na ɔtumi de ne video capture borɔ no a wobu no no nyinaa na ɔde wokɔ kɔɔto a yɛde wobɛtum wawoba because wade aseɛ wawoba wobɛdam wotumi nkɔgyina kɔɔto ɔnka sɛ menam ho no ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔyɛ aban dea te asɛm no ye wonim sɛ obi kraman kora wobɔ no nsa kyɛwe na sɛ ne wura no ɛtumi capture a wɔde wokɔ a wobɛdam kraman o wobɛdam akɔ dama bi de sɛ kra kɔtwa obi nantwie dua ɔkɔ mu 20 years wɔse nantwie no abafa no afuom wɔtwerɛ sɛ ka ne dua tan wode aseɛ fura ne ne nanka hwɛ na ɔtam ne dua no na ɔde brɛ ne masa na ne masa kɔ report no police station yɛbɛkyee ne gyeri no 20 years ɔtwa nantwie dua wɔyɛ abɛka sɛ sii mumu sɛ wɔn ade aburokyerɛ ne sɛ sɛ akranteɛ bɛgyina wo mfikyiri a wobɛtumi abɔ no tuawe a ɔka kura bɔ ponkyerɛni wɔ lɔɔre kwan mu a ɔwɔ sɛ ɔrepɔto sɛ ɔkaa no akuma ponkyerɛni wote aseɛ anomaa te bɛhwe wo kaa so a ɔwɔ sɛ ɔfrɛ ambulance sɛ anomaa te ahwe ɔmmɛfa no nkɔ ne kwan sɛ wotwi fa so kɔ wofrɛ ti asɛm no ye ɛnte sɛ ha yi a obi abɔ nkye twam kora na obi atamboɔ adwuma na ɛbɛɛ yɛ ano no ɛyɛ asɛm o bɔne nketenkete ti asɛm no yi nti mepɛ sɛ obi a wotie me no be very wise mese Ghana ha mmara wɔ ha aburokyi mmara mu mmara wɔ hɔ saa na Christianity there is a laws gyeme so ame adwamamɔ o hmm. adwamamɔ ɛnyɛ asɔre panyin mpɛ mmaa saa ɔsɔfoɔ adiifoɔ yɛ abeba aba yi ɛda dabi a meka sɛ momie mu ɔmo din foforɔ diifoɔ no deɛ ɛnyi mfiri ɔmo so yɛyɛ ma no ayɛ ɔmo dɛ sɛ ɔmo yɛ diifoɔ they are killers ɔmo yɛ killers momie nya di foforɔ ne yɛnka killers ɔyɛ aseɛ odiifoɔ promote wi Odiyifo a obi pie tɔ asene wɔtumi boa no ɔno ɔde ne nsa hwehwɛm na waboa no na ɔde gya tom na ɔpunu te sɛ ayi fever akye obi a ɔpunu ayi no. Ɔte aseɛ Horus prophet wɔn yɛ Horus kaa mu nyinaa wɔn fa maa o kaa mu nyinaa this Horus wɔn fa maa te asɛm no ye adiifoɔ yɛn wɔn antumi anfa nkwagye ahoahoa yɛ ho yɛ a yɛde kaa ne mmaa ne yere to mo nhwɛ toɔ. Kwasia wote Ghana ha ɛtoɔ ɛtoɔ deɛ na ɛyɛ ma nipa wɔn ankasa a wɔtoɔ no wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn ni kotodwe yare a sisie ɛne kotodwe yareɛ adwamammɔ adwamammɔ mepɛ sɛ nnɛ meka ho asɛm gyeme so amen jo mekɔtu quotation bi First Corinthians 6 ɛwɔ waka awie bia Romans chapter 1 Romans Paul na kaɛ Romans chapter 1 verses 24 sɛ 20 Amanaman mufoɔ mu subɔ. Yɛn kenkan. Enti Onyankopɔn nso gyaa wɔn maa efi. Ogyaa wɔn maa efi. Wɔn akoma akɔnnɔ mu. Wɔn akoma akɔnnɔ mu. Sɛ wɔbɔ wɔn nipadua adapaa wɔ mu. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ aka no. Fa firi 18, kan firi 18. 18, Onyankopɔn abufuo a ɛtia bɔne. Ɛtia bɔne. Na wɔyi Onyankopɔn abufuo adi. Abufuo adi. Gu nnipa a wɔde adeɛ a ɛntene si nokorɛ kwan no mu subɔ. Kwan no mu subɔ. Ne adeɛ a ɛntene nyinaa so. Kenkan. Ɛfiri sɛ, Onyankopɔn ho adeɛ a wɔnim no da adi pefee Ɛda adi pefee wɔ mu. Onyankopɔn na wayi akyerɛ wɔn. Onyame na ayi akyerɛ wɔn. Na ɛfiri wiase bɔ so tete. Na adeɛ a wɔhunu ne daa tumi. Ɛne daa tumi. Ne su ada adi nneɛma a Ɛda wɔyɛ adi ho. wɔ nneɛma a wɔyɛeɛ ho. Enti na wɔnni ano yie biara. Enti obiara a ɔyɛ dwamanfoɔ, Wɔnni ano yie. ɔyɛ korɔmfoɔ, Wɔnni ano yie. ɔyɛ odini, Wɔnni ano ɔyɛ yie. pɛsɛmenkominya, Wɔnni ano yie. ɔyɛ daadaafoɔ, Wɔnni ano ɔyɛ yie. homosexual, Enti na ɔyɛ wɔnni ano gay, yie biara. ɔnni ano yie. Ɛfiri sɛ wɔnim Onyankopɔn nso wɔanhyɛ no animuonyam sɛ Wote Nyankopɔn. aseɛ? Ɛfiri sɛ wɔnim Nyame. Na wɔanhyɛ no animuonyam. Prostitutefoɔ gu hɔ yi, Wɔn wɔn nim agu paa. nsɔ dɛm aburu Nyame nti wɔn nim sɛ Nyame wɔ hɔ. Ɔno nso na onim Nyame, onim no. Ɔyɛ ɔsɛ na mi nim Nyame no. Ɔkɔ aseɛ ne mu, wonim Nyame bɔɔdeɛ hɔ ana bɔɔɛ. Na mi nim Nyame no. Wei na mekra obi fo asɔfo yi a wɔse kwasea. Mese kwasea no ɛsakra amanfoɔ. Ah, oh. Akoa bi kɔyɛ abɔɔhye nam so kwasea wo maame wɔwo wo no wɔyɛ abɔɔhye anka wobɛba ɛnɛ kwasea no nko asakra no wɔse sɔfo meyam hyi me sɛ hyew na wawo wawo awo ne ma no akyi wode aseɛ ɔnim Nyame nso ɔdɔ no adwe mpɔ sɛ kai sɛ mɛhyɛ Nyame animonyam twea kai sɛdeɛ ayi ɔde sɛn asantema abɔfoɔ ka yɛi wɔsɛ nyame sɛ ɔne obi nkyɛn n'animonyam na ɔno ɔhyɛ nyame animonyam na ɔna ɛbɛhyɛ nyame animonyam biaa nyame nya n'animonyam ɔne ne nkyɛ na ɔno ne nyame akyɛ n'animonyam nti obiaa mfa no deɛ asɛm yi o ka nkwasi asɛm sei asɛm a meteeɛ no afei ahɔ na ɔyɛ sɛ akɔ ɛsɛ wii na fa ntiri no mu wɔn sɛ fam sɛdeɛ wɔnya wato anya ato ayampe ama nyame wote aseɛ te ase asɛm a meka kyerɛ no be very serious. Nyankopɔn so wanhyɛ no animuonyam sɛ Nyankopɔn. Wɔnhyɛ no animuonyam sɛ Nyankopɔn. Na wanna n'ase. Na wanna n'ase. Na mmom wɔdanedane hunu wɔ nsusuiɛ mu. Wɔdane hunu wɔ wɔn nsusuiɛ mu. Na wɔn akoma a ɛnte ase no Wakoma aduru sum. a ɛte ase no ɛnte ase no ɛduru sum. Wɔse wɔyɛ nyansafoɔ. Number one, wɔn se wɔn deɛ wɔn yɛ nyansafoɔ. Ne nkwasea. Sɛ wɔte wɔn ani a adwamammɔfoɔ no ah, sɛ akwadaa kora state soro na wafa mpena bo sɛ wahu sɛ ɔyɛ high ɔmuni maame ɔmuni papa wode aseɛ mm. obi aka sɛm a ɔmfa gye sɛ ne mpena no mm. ɛna ɔne obi a wɔnde saa lane mu nante Ti asɛm no ye. Sɛ akwadaa si so sɛ ɔyɛ young boy koraa na ɔfa mpena no life sesa. Saa na ɔyɛ boy na ɔfa mpena ɔhu sɛ n'ani abue ɔyɛ high. Sɛ ɔde aseɛ because deɛ ne maame hunu no ɔno nso hunu bi. Ebi kora ɔno ne deɛ no yɛ big big big. Ɛkyerɛ ne maame na ne boyfriend no tumi de ne kɔtena baabi ɛgye akɔnfam nam twitwa. Ɔde aseɛ ɔlive high yɛtumi twe yɛtumi sɛn check 50 million yɛde ama no na wakɔ yi sɛ ɔde aseɛ nti sɛ ɔno ne maame no na sɛ ɔgya ɔnkɔ nwona na ade yɛ nkɔ a. Wode ankwa nwona na yɛ nkwa mmobowa na ade yɛ nkwa yɛ a wasa atwa bi asi wɔde yɛ dɛn? Wɔde yɛ dɛn? Wɔdidi ame koraa na wɔpɔ n'anum wɔ abɔnten no ɛnyɛ ayi akɔnfam a yɛahoɔ wate ase hɛda de ne kɔgyina nkramofoɔ yi nam yi ho na yɛtwitwa adeɛ dɔsɔɔdo boa na yɛde ayi ahurahura ho na yɛde asi n'anim mɔɔto si ho awo na na akɔtɔ nantwie sɛ ɔbɛyɛ nkwa £2 ɔno deɛ yɛtwitwa ma na boro £8 wɔwe nanum kɛkɛ wɔwe nso ɔnte akonnwa so ɔte bɛrima serɛ so abɛgyina sɛ bɛda ntɛm wotiri bom wode aseɛ ɛnwi bi paa gu n'akyi no nyɛ kɔmɔ skirt no nso si ne serɛ so sɛ wate aseɛ ɛnyɛ ade ketewa o nti nyɛ deɛ woka na wafa deɛ ne yie tɔ so kan. Ɔse, ɛfiri sɛ wɔnim Nyankopɔn so anhyɛ no animuonyam sɛ Nyankopɔn, na wɔdanedane, ɔse, na wɔanna no ase, na mmom wɔdanedane hunu wɔn Wɔdane hunu wɔn nsusuiɛ mu. Ɛnte ase na duru sum. Wɔn sɛ anyansafoɔ, na wɔdane nkwasea. Wɔdane nkwasea. Ɔsakyera Nyankopɔn a wɔmporɔ no animuonyam yɛ nnipa a ɔporɔ no ho nni Ho nni nsɛso. Ɛne nnomaa ne ntɔteboa ne mmoa a wɔwea. Ɛne nnomaa ne ntɔteboa ne mmoa a wɔwea. Enti Nyankopɔn nso gyaa wɔn ma Ɔgyaa wɔn ma efi. Wɔn akoma akɔnnɔ mu. Wɔn akoma akɔnnɔ mu. Sɛ wɔbɔ Sɛ wɔma wɔn nipadua adapaa wɔ wɔn mu. Ɛfiri sɛ, te sɛ Nyankopɔn no. Ɔn sɛdeɛ Nyame ayɛ no. Nyame nso agyaa wɔn ama fi. Wɔn akoma akɔnnɔ mu. Sɛ wɔma wɔn nipadua adapaa. Nti ababaawa aniwu afiri n'ani so. Nyame na ayɛ no saa. Ɔbɛhyɛ ataadeɛ na ne tiri mu gu hɔ. Nyame na ayɛ wo saa no. Ɔn sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ne sisi akyi gu hɔ. Ne nufu ntam gu hɔ. Ìbàtí wate aseɛ. Ne mmɔtoa mu gu hɔ. Na ɔnenam. Sɛ wa Nyame na ayɛ saa o. Ɔgya o because ohu ni nfasoɔ ma no. Sɛ ɔde aseɛ ohu ni nfasoɔ ma no. Nti ɔma ha ne ho wɔ ho. Ɔsɛ bɔ nipadua da paa. Yɛdeɛ ɔmpɛ biaa ɔmfa ho. Ɛna wobɛhyia young girl wobɛhyia maame panini. Na trousers no watwitwam. Otwitwam ara bɛduru n'asenem. Otwitwam abɛduru n'asenem. Maame panin ɔpem kyɛ sɛ ɔhwɛ koraa. Amele. Maame panin no ayi amele. Na ɔde abɔyɛ ato ho. Maame panin o ɔyi amele na ɔde abɔyɛ ato ho. Na ɔfemfam young boys. Panimu mu yɛ o. Wɔne mmaayewa ne pere mmɛmoa ho. Wɔfemfam young boys. Kyɛ sɛ ehu kwa. Wɔsɛ Onyankopɔn gya wɔn ma aniwa kɔnɔ efi sɛ wɔn nipadua nyɛ adapaa. Nti deɛ woyɛ no Yehowa reject o. Ɔno na ɛhɛ da yɛ ɔsaa. Gyeme so amen. Wɔhia wɔ n'ahenni no mu wɔmpɛ wo. Nti woyɛ rejected. Woyɛ rejected. Mepɛ sɛ anɔpa yi ma mentwa so dwo. Yam sɛ this week message na yɛ ntwitwa soɔ. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wotie ma anɔpa yi be very careful. Na dwamammɔ deɛ nyame ɛ hwɛ ma manwie manwie dwo yɛ mɔ mpae.